No bi so sɛ Kumasi Asante Kɔtɔkɔ ɛne wɔn bɛto wɔn nsa afrɛ ɛyɛ players a, I mean, Justice Nkunku Blay emake allegations ɛde to wɔn so no. And again, Kwame, wɔn bɛfrɛ wɔn ne wɔn adi nkɔmɔ a ayɛ investigation a, I think sɛ ne kwan so ano no, because nsɛm no ɛyɛ nsɛm a, Kwame, ɛyɛ aniwu sɛm. And again, it doesn't sound well for ɛyɛ the club a yɛfrɛ no Kumasi Asante Kɔtɔkɔ. And Kwame, megye sɛ after sɛ wɔn ne wɔn bɛhyia no, at least something meaningful bi bɛpiem ɛde afiri ɛmu aba. And again, after sɛ wɔn ne ɛyɛ these players, Kwame, wɔn bɛhyia no, megye sɛ ne ebɛtumi aboa ama wɔn ahyehyɛ nneɛma yie, because Kwame, bi nneɛma hwie gu a, ɛnkyerɛ sɛ no ano no wobɛtumi asesa na wahyehyɛ no yie going forward. Nti baabi sɛ na baabi yɛ yie, so I believe sɛ ne sɛ wɔn to wɔn nsa frɛ Justice Blay na Kwame ɔbɛtumi aba nko a na ɔbɛpie mu mpo a, Kwame. Ɛwɔ sɛ ɔba, nyɛ sɛ ɔbɛtumi ɔbɛtumi aba deɛ ne sɛ. Ɛnyɛ nsi nti no yɛntumi nyɛ emphatic saa ɔnte sɛ bɛsi nti. Sɛ ɔbɛtumi aba. Ɛɛ, Kwame, na sɛ let's assume sɛ ɛna wɔ ɛyɛ wo producer kinti Kwame sɛ wɔtu kwan yɛ. Ebesi na Ken Ofori-Atta report to Ghana. Ɛno deɛ, ɛno nko. Ken Ofori-Atta no ɔso ɔyare. So sɛ Blake ka sɛ ɔyare so. Ɛnna meka asɛm bi sɛ ɔhene ɛɛsɔre a, ɔhene bi asɔre kwa, oyi dɛn oyi yare efiri to ɔyare a, wontumi nkyɛn ne ma ne ma mesi nye yare a, there is no excuse. Ana sɛbi sɛbi mɛnu simira so ana ebi a owu a sɛ Nana Apenkra so, Nana Apenkra hwan ɛna ne ɔrepresenting ɛwɔ Kɔtɔkɔ team no? Hwan na ɛfa n'adwuma nye ewura na ɛfa n'adwuma? Nana Apenkra to nsa afrɛ wa na wo se sɛ ɔmo obi ewu ma na wo mu sɛ ewu ɔbɔ no asa atagu ho. Ɛma Kɔtɔkɔ no, I don't think sɛ. Ana wɔn egu. Kwame, you see, to aso ma me. Men to aso, but at the end of the day, we are humans, biribiara yɛ possible. Let's not write it off. We are humans, biribiara yɛ possible. But again, sɛ ɔmo twɛ ɔmo nsa frɛ no na aberanteɛ no tumi bepie mu wɔ hɔnom a, Kwame, megye di sɛ at least ɛbɛboa ama ɔmo bɛtumi agyina so ayɛ nhwehwɛmu ama ɛnɛ yi nneɛma a ɛkɔ so ɔkampɔ no, Kwame, ada adi ama mpanimfoɔ atoa so agyina so, Kwame, ahyehyɛ nneɛma yie wɔ hɔnom, because menim sɛ nsɛm no, Kwame, deɛ asi no asi awie. Woyɛ den a, wontumi nkyɛngye biribia wɔ ho. Nea wobɛtumi ayɛ ama no ayɛyɛ ni sɛ nea aka no ana abɛbɔ ho ba, because ɛno ɛna dɔɔso. Ɛtini players a ɔmaka o, Kwame, I believe that ɛwɔ sɛ ɔmo ankasa set up at this material point in time na Kwame, ɔmo hu the value of club na ɔmo bɔ ana ɔmo si akan de ma no, ɛne ɔmo ankasa as players no, ɔmo value ɔmo ho yie, because now it ɛkame akɔ akɔyɛ te sɛ asɛ Kɔtɔkɔ players abɛyɛ mere players, ɔmo abɛyɛ normal players. Ɔmo pie koraa, people see them as normal, but Kwame, ɔne ne de ɛni kɔ asɛ yɛ saa. Ɛwɔ sɛ ɔhu wɔn ankasa, ɔhu the value a ɔyɛ ɛne club na ɔbɔ no. And Kwame, megyiri sɛ na n sɛ woyɛ stories ne yɛn nyinaa yɛ ka sɛ wɔn na manage ɛyɛ players yi ɛma abɔ Ɔhene Brenya din, Kwame. He is the team manager. Team manager, yes, but at least wohwɛ saa yɛ manage players wo anim no, Kwame, ɔno na ɛwɔ so ɔyɛ saa adwuma no, ɔno na ɛwɔ so ɔyɛ saa adwuma no. Nti megyiri sɛ, Kwame, nea asie, at least Ɔhene Brenya bɛtumi agyina wo yɛ so, Kwame, na ɔno nso so ɛde akeka ne ho, because after sɛ ɔmo bɛkɔ training, yɛbɛba yɛbɛbɔ matches ne wei no, Kwame, virtually Ɔhene Brenya yɛ off, because yɛn sɛ ante biribiara a ɔyɛ extraordinary bia wɔ Kumasi Asante Kɔtɔkɔ players wei ho. Yes, ɛduru training grounds, injuries ne saa nneɛma no a ɛwɔ hɔnom ba, Kwame, saa nneɛma wei, it tells you, it tells us sɛ ɛnɛ yi na ɔyɛ weak on that aspect, because nsɛm a ɛsisi ɛne deɛ ɛkɔ so ɛwɔ yɛ club house hɔ deɛ, Kwame, yɛkyerɛ sɛ ɔyɛ weak. And again, megye sɛ na ewei na aba no ɛbɛboa ama no ahyehyɛ nneɛma yie. And Kwame, sɛdeɛ mmira meka no, biribi asɛe a ɛboa wo as, I mean, a human being a, Kwame, wopɛ sɛ ɔyɛ biribi meaningful na wagyina so ɛde asesa nneɛma. Nti ne sɛ ɔmo bɛtumi afrɛ players no, ɔmo ayɛ investigation ɛho ne ɛkɔɔ so, sɛ ne korɔ sɛ nyɛ no korɔ. Kwame, at the end of the day, the outcome of it no should be something ɛyɛ positive a ɔmo bɛtumi agyina so going forward ɛde atoto nneɛma yie ama nneɛma akɔ akɔtɔ din na players no ɛtumi ayɛ nneɛma ɛbɛboa ɔmo na aboa club no. Kwame, kakra bi na mi fɛn si wɔn Hearts of Oak. Kwame, Hearts of Oak pɛ sɛ ɔmo hyehyɛ team, nti ene players na coach no ehia wɔn no, ɔka kyerɛ mpanimfoɔ sɛ ɔhia saa kɔflɔ players no. Kwame, megye sɛ ɔsɛ mpanimfoɔ no hwɛ na ɔmo ma players no, coach no ɛsa ka players a ohia wɔn a ɔpɛ sɛ ɔne wɔn yɛ adwuma, because ɛntumi nkɔba sɛ ɛnɛ de bia no Hearts of Oak ɛɛpɛ player, Kwame, na sikasɛm abɛyɛ standing block ama ɔmo ne ɔmo nsa ntumi nka ɔmo target. Kwame, ɛsi ɛwɔ ɛyɛ Abubakar Ɔtara terms a obedi ɛwɔ ɛyɛ Accra. Obi say, Kwame, go and watch. Daniel Adjetey snap and you and see what Blay is saying there. Ɛdɛn na ɔka Kwadwo Derry kaa bɛtumi anya the snap of Snapchat of Adjetey a. Adjetey a, I think sɛ na yɛnhwɛ nsɛm no sɛdeɛ ɛrekɔ. Yɛnya.